kyerɛ mu ama wate aseyɛ efie ni fie fie nyɛ abɔnten nyɛ ke wo ne medi ɛho ayɛ den matotomreka mapia abɔnten mekɔ akɔpɛ nea mebedi a ɔne mebɛyɛ dɛ ɛne nam atomi adwendwen emu nsɛnsɛm ya Ghana man munya aboten na muntie me empanyinsɛm yɛgye ne hweren ɛpanyin anum kwakuo kakum ɛyɛ kwakuo nanum ya ɔbra ne mu ayɛ den atome ne anante matu kwan sɛ mekɔbɔ bra na maba machi mekɔɔ yɛ nso a metime mma machi kewuo maka akwantuo mu Krafie sɛ yɛmfa sika mmara me nanka mefa twa tekiti na meba makyi nso a wan na medi kɔsi ne so ɛnkratoe ɛkɔma abusuafoɔ a na sɛ ɔkama Ghana man atome adwendwen hwɛ dɛba bia mesɔre anɔpa a na atome sɛ menante na mekyinkyini na memmara mepɛ nea medi nso mekɔ a na mabakwa na bia ne sansa efie ni fie hwɛ Mrantie bre dani ye nam nia emfata na yeye mato me boase senka me bobre mene namu a makodura kwantuo mu nanso metwe antwe atome ne adwedwen osomfo ne hwan obi nka bi mame na manante mabere mabomfuturo mabere me nyansuo nworo me nanse asam to me hwan na beka mame abonten anyeye efie anyeye enam se fie nti na mepi abonten senka na mekɔbɔbra na masande abafie abehwe efie nanso mekɔ yɛ so ɔbra no so anyeye ama meto adwendwe da bia mekɔ a ato sɛ mekɔ a enyeye meba machi nso a enyeye wakamafoɔ ne hwan hwɛ matomani benku ne nifa mene ɔsomfoɔ ɔna ebetimi abɔ me wɔbra mu Otweda mpunyankopɔ me ma me nsa so me bu nkotodwe me sufre wo sɛ me so na tie me sufre ne mu ayɛ den ama me efie nye abonten nye ofie nipa yi me no magu abonten ama abonten su ni abefa no ma ne dia kwakogu abonten ama ne otwa mu so afa na wode kɔ hwɛ ho na ebekɔ akɔgye bakamafo ne hwan